Exodus tidumiensa. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Yɛ mmakan nyinaa, Israelfoɔ mu adeɛ biara a ebue yɛfono ano wɔ nipa ne afieboa mu, kronkron ma me, na me dea. Na Mose ka kyerɛɛ ɔman ne sɛ, Monkae da yi a mufiri Misraim firi nkwafie mu no. Efiri sɛ nsa a ɛyɛ den na Awurade de yii mu firi hɔ, na munni mmɔreka paano. Ɛnnɛ da yi, bosome Abib a ɛte sɛ oforisuo so na murefiri Misraim. Na sɛ Awurade nya de wuduru Kenafoɔ ne Hetifoɔ ne Amorifoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ asase a ɔkaa w'agyanom ntam sɛ ɔde bɛma woɔ. Asase a nufusuo ne ɛwoɔ sene soɔ no so a, ɛno deɛ, fa ɛsom yi som no bosome yi mu. Nanso na di apiti, na da ɛtɔ so nson no, hyɛ fa ma Awurade. W'ani apiti nanson no, na ma wɔnhunu wo nkyɛn mmɔreka paano anaa mmɔreka wahyeɛ nyinaa mu. Na da no bɔdi nkyerɛ wo ba sɛ, deɛ Awurade yɛɛ me bere a mefiri Misraim no ntira. Na ɛnyɛ wo nsa so sɛnkyerɛnneɛ ne w'aniwa ntam nkae adeɛ, na Awurade mmara no atena w'anum. Efiri sɛ nsa a ɛyɛ den na Awurade de yii wo firi Misraim, enti di atromuadeɛ yi so wɔ ne bere mu afidaa. Na sɛ Awurade de wo duru Kenafoɔ asase so, sɛdeɛ ɔkaa wo ne w'agyanom ntam, na ɔde ma wo a, yi adeɛ biara a ebue yɛfuna no ma Awurade. Na wafieboa a wowɔ no ma nyinaa wabue yɛfuna no a wɔyɛ anini fa ma Awurade. Na mfunumu mmakan nyinaa deɛ, fa odwan sesa, na sɛ woansesa bu ne kɔn mu. Na nipa mmakan a wɔwɔ wo mmabarima mu nyinaa deɛ sesa. Na sɛ wɔkyerɛ bi wo ba bisa wo sɛ, yei aseɛ ne sɛn a, ka kyerɛ no sɛ, nsa a ɛyɛ den na Awurade de yii yɛn Misraim firi nkwafie. Na Faro prim n'akoma na ɔmpene sɛ ɔbɛma yɛ akorɔ no. Awurade kum Misraim asase so mmakan nyinaa, efiri nipa mmakan so kosi afieboa mmakan so. Ɛno nti na me nso mede anini a ebue yɛfunu ano no nyinaa mebɔ Awurade afɔdeɛ, nanso memmamu mmakan nyinaa deɛ mesesa. Na ɛnyɛ wo nsa so sɛnkyerɛnneɛ ne w'aniwa ntam nkae adeɛ, sɛ nsa a ɛyɛ den na Awurade de yii yɛn firi Misraim. Na Faro maa ɔman ne kwan no. Onyankopɔn amfa wɔn a nkɔfa Filistifoɔ asase so kwan a ɛnwareɛ no. Efiri sɛ Onyankopɔn se, Na ɔman no ankɔhu dɔm annu wɔn ho, na wansane ankɔ Misraim. Enti Onyankopɔn de ɔman ne konton faa ɛsrɛ so kwan a ɛda ɛpo kɔkɔɔ ho no so. Na Israelfoɔ no kaa ntoa firi Misraim asase so kɔɔe. Na Mose faa Yosef nompe no. Efiri sɛ Yosef aka Israelfoɔ ntam sɛ, hwɛ na Onyankopɔn bɛba abɛhwɛ mu, na momfa me nompe mfiri ha nkɔ. Na wosi firi Sukot kɔkyekyere nsraban wɔ Itam wɔ ɛsrɛ no ano. Na Awurade dii wɔn anim awia mununkum dum mu, sɛ ɔrekyerɛ wɔn kwan, na anadwo ogya dum mu, sɛ ɔrema wɔn hann, na wɔnante awia ne anadwo. Na mununkum dum no antwe ne ho awia, na ogya dum no antwe ne ho anadwo amfiri ɔman n'anim.